SOMPA. Enti me pese ofro obi sisi a enenso nyankopon adom yebekọ yenim pa ene yebe kyerɛkyerɛ nyankopon asɛm sɛ de tie pepepe. Enti me pese wo yekọ Apostle Eagle Osei Akoto. Apostle Eagle Osei Akoto. Ena oba betie me sisi ye. Enti ye kwa no. Okay. Okay, bibia ye set. O rest bia na ade ba komienu bi na kyerɛ sɛ ye de wetu ana edua 20. Ba me kasa na me twetwe mo no nso me pese o ye call. Last week one time nka wo from so you drew her naturally say wutimi hu se emfidie ne ho akyere no. Enti one time nka mantimi ankasa but ene yaba. Enti uti program ye fe healing the church crusade. Edin de eya na asare mi hu ba bia na motade friu Apostle Eagle Osei Akoto omo twira be he no omo de asare bi ato aso mon correct no. Okay, oba Facebook a obe hu de me kire no. Mo amuti radio ne de meka sisi ana monte ase. Enti yada nyankopon ase. Yeko Apostle Eagle Osei Akoto. Ena oba betie me sisi ai. Sabri utime hu se abrantie baako. Waya abrantie. Ba se oye wura enkokora bom kakra ba waya abrantie pa. Your friend nation. Or Tech Junction. Udo Tech Junction now say me hwehwe nation fruit juice man na akola kra be kire. Sabri nation utimu se we biem anopai. Nation baby a obia more fire. Tech Junction natural fruit juice Pappah. That is nation for you. Miss Waya Brantie ba wo hwe nanimu a ase o ye wura enkokora mu kakra. So ya Brantie pa asi nyina ne se gray hair afaniti nyina edwene afaniti mo nyina. Entu hu na beka say o ya old man but Waya Brantie. Okay. And we make fruit juice natural one pa. To me sorry no natural energy ni ye dwomo me. Me committee open ba ko. Utimu say his heart is burning for the kingdom, for the gospel. And he's a soldier of the gospel. Yes. Mr. Paul. Yeah, OTM is here. Or Baptist Church. OTM. To Mr. Paul. Yankopon shira na wakoma kese ne said ye ija dero wakoma mo na Yankopon masa ija ne ndom obema na dere na akenyan nipa bebre ama Yankopon ahema ne timi agina Yankopon shira pa sabre udru tafun hia so nso a utimi hu se osof ma me ba ko oni ne kuno Estamano from Pon oni ne kuno Apostle Paul Meno almost with me life. This woman at a point she became a Shunammite woman. Shunammite woman in my life, in my ministry. Osaf mame oneni kuno. Kase Shunammite ni banoa. Oni hun odi for Elisha. No odi for ni twem. Na obane kachire ni kuno se papa ya o twem wo hai. Bi hu se we Nyankopon nipa ma yemfre no. Na yembo sesen kakra wa hama no edura nwumre na otwem a onom kwan kakra na wada na menim se yi Nyankopon nipa akoa se ye na doya imu enhira ebetana yen so na oba no kono tie no Bible an bonidin but ye frɛ no twi ni si Sunamni ba brofo no say the Shunammite woman.
Also from Mr. Merno from Paul. Yes, during the high times and the challenges in my ministry, she became a Shunammite woman. Dear Oma, maybe dini fi and the pay on in the kuno. Na omudi nyankopon edin ye madoye. Ehwe me kama. Anope utie me. Great. Ye kwa no. Na sabri udru se pasen so awo. Madam Bako on any kuno omotie me. Ni kuno ye freno Mr. OPK Abrante. Utie me life. There is a friend Mama G. The Mama G woman. Nyankopon Isramo omotie me efri se passe live. Okay. Enti ye ko yenim na kire se enen sempa no a Nyankopon nam yeso de ba no ya kirase enti openi OPK Abrante one oyire Mama G ene munyi mu asompa na Nyankopon ba fe so a kire nsemu. Great Apostle Paul Meno on an Romo Baptist Free Temple. Great. Indeed. Me bompaye namashe jumediase. Sabrin so Dr. Blessed Foster. Dr. Baby will be asum drink count. No Yankopon cause we shroud. I wonder Yankopon namo so my platform kakrakawi. Indeed, Doctor, God bless you so much. And a doctor back also or your herbalist, your friend or Dr. Kwao or Tafu in shares of Moro Market, Udru Hona so a jackremo. Abofra Krabachi, a betchero. Dr. Kwao, a jackremo, baby, I will be a mechao, as some green count. Enti, ye trasso, na ya koyenim. Na and ne, baby, last 2 weeks, Mediduriano. Matwaso. Last 2 weeks. Na Miguso Kasa Efa Onyankopon adwen a yedisi na sole. Ene onipa adwen so a yedisi Nyankopon sole. That area no na menam. Nene yebeto so a chiri mu wo ho. Utie healing the church crusade asafo no ayare de ubo. Christianity ababe duru baby a nipa ewo ni ade dodo na hu say all is not well, something wrong somewhere. Nipa dom dodo na 18 ni hu say enema bi nkoyie wo baby, enema bi achia, enema bi asei, enye sei ena Nyankopon asafo papa etie anase esese eye efriza ade echi ade esa no onti asem papa bia emfa kristosom ho all over the world. Ade echi ade esa no ensema wotefa kristosom ho nyina ye niema ebu abam ema wo sefem aye kire say Christianity chese e forma na eko ye nim guase ya na ye kase Ghana ha oko social media na oko hwese de marantie ne maba wa bebre o mabra bokra nse de ntwa clean bare mpenefo so wosono tofo mo abo bi abone bi to ko hwese de umusi super Christianity di atema kaseti ya jenkwa Messiah Yesu Kristo na ote ho a na osia fem nanso Onyankopon no a nanumu asem de kura saasasi na nanumu asem de hwi asoso no na ono ne the true founder and the true foundation of Christianity no, he is going to respond, he will react. Onyankopon wonye din obema no homene so na enche bia ona madom ni muburu hunu so. This time revelation about revolution and a revival nkwana me ho enkanyan ene impusu yebe pusu ye ho nenam sa impusu na yebe pusu no yebe dane ye ho revolution to revival na Onyankopon de ba na nipa bebre ho in the body of Christ no oma lazy omo boot and oma ye krado
say omo twen obi obetie mu say boy na omo nyina tie mu say yay because nipa ne nyina ne Christopher ne nyina hu say all is not well na hwan ne beka ho asem hwan ne benya kokoduru na waka no kore ne say de tie pepepe hwan ne betimi anya kokoduru na obetimi a kire asem na say de tie pepepe na ne nsem ne kasa enye only complaining and lamenting and accusation, but rather with a practical biblical solutions. Why the best solia ukura anuye any akwanchira ye hia ye betimi dia kanya nyankopon solia ma na gina ho eye hwan eno ena Christopher gu asase so nyina Ghana nyina etwen obi a onyankopon beyi no na ode akokodo bebubom na wakasa se de tie pepepe na obetie mu se boy na obun se edom no a omalezo omubutu no betie mu se ye e wo mu se ye won krofo bebre ho so a omaye omo ho the Sambalat and the Tobias oku anim no omo twe wo san omo de omo concept no omo focus nyina ne se masa untimi nkoma nyankopon church ne de aye ne de no ano no de nyankopon pese eya na aye no nti no yenki anu ntumi ne yentena mu saa ifra apostle edinkra mo apensu nyina saa na tie Father Texan ne Father Anderson mo apensu nyina the man ye no ntikwa no tum enti wo su kono ma wo akwala aketo na hwan eno abeka ya asole ne ho asem. These are the religious people nkrofo mu kura wo soma dwen mu nkura heman na dwen ifri se yemfa heman na dwen ensi o madwene ana se yemfa mbelde wo mo enti nkrofo bebro ha o mo ye religious believers instead of kingdom believers, and it is so sad. Mobopa ahana asafuna yeden eduru enkrofo a wo monye aheman no asomfo nemo omoye osom asomfo ehupa ngele yaba se onyankopon be fire so na ya kire nsemu na ya kanese de tie pepepe enti ene unse makachro se messages a yede ba no eye bebre na as time goes on ensemo a onyankopon efreme na oma me hu se this is your calling ahara me pese wo fa ti ebra me hu se ahana nyankopon pese me fa no meje mre ye nhwehwemu adesuamu ni anamontuomu emfie bebre na fa ebere ni wie do no ena nyankopon se fra me frɛ wo de wasua ni hwehwemu a waye nyina no fabra na fama masafo enti makachro se ye wonsem bebra ede ye deba enti ebra na me gusu a me ye research no me kachro se me discover nioma bebra matwere yare bebre anase o how bebre boni bebra ekoso church ni mu amakapsino the 100+ deadly acts in the dead living church plus the antidotes we ebe book kese a actually iguso aye ho adwuma ye de beba say book we na maka ho asama kire wo say anytime bia meso da ye bia no na me hu giants a omukura ammunitions di machi say me mfa book ne ma wo mo me kotena fie bi mu say book ne da fie ho ni tinke fie ne ehye maka ho asemo pen enti ensem na ye ka ho asemo a na ebinom mo nse de nyini wo nyankopon asemo na mo nse de nyini wo Kristo mu na ye de nsemo a ede nko na afidi o madwen asofo ne de menka o masemo wo firi sa asofo no omo ye yabosom memo Methodist din memo Roman din CAC memo din Assemblies of God memo din menka Pentecost ho asem because edin no e ye bosom de mayen enti masa ye sum din no sa nkrofo ne te se wo kasa na obubom se de tie pepepa no makoma se no mbuofo enso sansam na wo tia na obuofo no sa ngoma no a nyankopon na meso de ba no sansam na ne gumu eno na bonsam hu se sa book ni pia bonten se ya asembesi indi sa book no akodia edi akire ni attacks a eba meso sa books ne ho no enso wa uni eagle eye ana se we spiritual eye now you religious believer no udi anytime bia wo pese defend wa asole wo pese e kan sempa fa wa asole ho wa asole nso
ene ma agensem wa asole nso entime nje nkwa wa asole ya utemu watena mu mfie bebre ne nso ye ka kire o se di adanse fa wankasa wo nkwaje ho a enam asole no so wonya bi nka de onim nyina na se ye ma ne mom nyini de onim nyina na se Nyankopon afre bebre so kakra bi no wayi wo mo de onim nyina na so sofo nipa de nyom nyina na Nyankopon benya we nyina akire ne ye be sada de babu awurawura mi ne abaso ne abebisa se kasa bi sei no sa na Nyankopon asemtie se nyo obia ne benya nkwa nipa dom na aba asole ne de nyo obia na Nyankopon beje no nti Nyankopon ba kakra bi obenya bia na wanya nti sofo waba odi hwem na kan de na de aye ne de gya ne saa nti yegoso ene sa 100 plus deadly acts in the dead living church wasi owu nyuma ohani akire ewo awufo asafo atiase mo enema me de mani hunu emfie bebre one time me da ho begin na me ntwerɛtwerɛ yo ba one time me meditation na Holy Spirit ka kire me say sansem na wo ko hu won nsole nim nyina sa sesa wo twerɛtwerɛ because anything that is documented is taken serious in the society. Se adie bi a watwere bia nipa som yie enti sa ne ma na ko hu ye ne twerɛtwerɛ ni nyina ma akoma na kyerɛkyerɛm na kama ne nto asom ne no a ma twerɛtwerɛ ne ma akoma a kyerɛ me ne obɛka ho asɛm ma akoma no ne part ba ko na asɛ ne fa ba ko ɛna me ka ho asɛm sisi a sɛ sa owu nyuma ohani a kyerɛ wa wufo asafo ati asɛm no ba ko mato ne din anasa ma twere ne say the today's church as a supermarket and a money transaction center, just as a banking company system. Uti asem way. Now you'll be a kingdom minded. Now we near fee. Now do any two for more. We am best so. Now rebe hope. Now because asema or so for yaka no kure krojen. Was it a nasoleno? I had to say a jadibia. Any baby a yesika ho adwuma say sesika. It is a banker so ye pepepe. Was it a nasoleno sanity? Na yegusu chire mu. Yedi kan ho asem kakra ne aba beduru ha. In such a huge allegation. Sa asem kakraka o kan de ato asole ne asofo so no. Osofo chire mu zai. Chire mu ne yente ase. Efiri se we na Kristofo ni bebira omo do Nyankopon ne tia na o mani age ho. Omfu se no kore. Asofo mpanifo no so tia no mbofu. Efiri se o madwe ni se utu mfuturugu ni bani. Osa branti we why be say we nyame adwuma so se nyame adwuma ubu ni pa bam. Sa na nkrofo bra adwen ye wo mo. Ti nipa bebere pese wo ba ase odi e fansam na nwanwan. Okay. Enti ene de mayi ameka ho asem owu nyuma ohane akire a wo wufu asafo ti asem no mayi ba ko ameka ho asem a de ameka ho asem sisi a no o say the today's church, the 21st century church, as a supermarket and money transaction center, just as banking company system. Asoli o ho sisi e de se bia bia ye digwa na ye yesika ho adwuma e de se bank anase bia bia yesika ho adwuma honam fam. Okay, aha na meduru na ma kire mu se me pese me kire se yankasa de me pese me kire wo ne se asofo a egu asase so 95% omu focus nyina ye edom edan sika ena edin tieni you asofo a yetie misisi wo wiase nyina nya Ghana nko a omu focus ana so omu call mandate omu de nyame adwuma no baako eye edom de etoso mienu ye edan de etoso miensa eye sika de etoso nan eye edin ni momu de me de be ma charismatic leaders ana say wona asoli etabo ye din boy ye mara na say one man churches no ene kan charismatic no omu botai kese pa baabi ani din beduru to oba ministry ni mu a obi okura congregation 5 also ye international minister enti congregation 5 na okura no omo mutu onyiru obi atitwi kama enso brofo akese nko a
because was an international minister. Oba ministry nima baby a onu ni din beduru ne hia no. To obeya asole na esan so ono ankasa won standard no nkra Yesu Christo standard ne nti no. Ope a nice place of worship. Baby asiesi o kama instruments ne baby a wutum so wura ho a bibia ye guy. That is the concept. The young ministers some charismatic no. Charismatic no omede ba be disofo na ehu pa. Say misi nyankopon safo na maadwen enyina se meye den ne metimi abo nipa ma nipa enyini na emom no adwe metirim ne say how to entertain people in a church hebede na nkrofo ne bo mani beje hey na eden enye se madwen ne se me building nkrofo ne se omoba betie Yesu Kristo no ma behwe Yesu Kristo na emom me sofo no ba behwe me ehu pa. Inti charismatic no ye target kese pa ye edin obi apedin obi apeso onya dom obi apese obi aba na asole timinim charismatic asole ba ko Ghana ha apeja pa sa asofo no ne concept ba ko ne say monwale wale wo asole nim ema mon ko ba bia monwale wale wo mu ndi asole no uwura ma ne amount Christian brother and Christian sister. And your friend, beloved. Ura mane ama o beloved. Oya branti aye ma branti we be ma babawa. O beloved no. Sa so le ne said ye dwaman si wo mu no. Charismatic. O be Ghana ha ba bia. Dwaman po mo mfanya hwe. O spread it and all over this African country na nam no crusade. Ne target nyina ba bia ne din beduru. Ndo se mon wale wom hwe na mo ankwanko wale mo ama emema na me wale mo anko mon wale wom tuure ma ne ama beloved na adwaman o mo fanya hwe cheze the 21st century church na baba ye self-centered people timisa ka kira se asofo adwuma ye edom edan ena sika de mbesa me kire ne se edom na begu aso dem ho ye sidan siesie mu kama ni abejina omanim ni lamentia ni complainia. We are not teaching, we are just complaining and lamenting. After that we collect money and you close. Ye bejina omanim a jana me ka tro say bonsam de asofo gina commentary position one hwe a won te ase bonsam de asofo 95% ejina commentary position and they say omo bejina members na nimu a de wunim se enya no de wunim se eye bone no de wunim se ekoso owiase nyina no aba bejina puppet no aka ne saa na se de Christopher amo aba kire se ene kura de oti TV ho a se odo na mabonte a se de wutie news a se hwe de wiase kwa se ya we a commentary position na maba wa hwe ntade amode ba asole so ene osole ya ukotokosua ukoto ba efunku mo sole na mu hu powder commentary position osofo nyankopon fro se bra na be ma commentary o anasa be kan de ekoso ne ho asem yegusu usua de ne ye ba beduru ba bi medi wura ho sisi ya uduru Jeremiah chapter 3 verse 15 a wose ye beba se enanim no mema mo ahwefo obeye ne nipa hey brofo ne see I will give them shepherds who shall feed you in knowledge and understanding mema mo ahwefo obeye ne mo honhunumu ni nimdiem enti your software nyankopon frɛ say come and train people ye ka say eye ne a it's about training enuntina Yesu Christo ja church no the concept of discipleship ye ka say discipleship a ye betimi asan frɛ no the apprenticeship ti Yesu Christo concept odi ja yen ete say adwumasua topic amigu so ka ho asɛm ye bekoso ne abiebiem ne akyerase nti wo software enye adwuma nyankopon de ma one say obi nkoto kosua obi nkoto sticker obi nkoto abefu nku obi nhu powder na begine na ka kire ne se nye dabi nyankopon si di kan feed na adwena onye den na wana so anye se emotofo a enkyerɛkyerɛ mframa biala ebe wo so ne biribira twene de akone aba ewo nipa brade tuo mu enya adwuma nyankopon fro ne se beka the state of the church but rather come and solve the problems of the church. But as so from Penufu, nyina, we are just lamenting, complaining about the state of the church.
So instead of being managers and coaches in the game or on the field, we have become commentators. Nti asofo nyankopon frɛ yɛn sɛ yɛyɛ commentators. So name mo no yɛn na yɛn manage team no. The ambassador me kyerɛ ne sɛ sɛ asofo ho adwuma nyankopon de ama yɛn ho yɛn yɛ bɛkyerɛ the direction of this world. The affairs and the direction of this world, it is in our hands as the leaders of the church. Tell Jesus Christ kan asem kakraka huhu kyerɛ Peter. Ɔse Peter, hwɛ me de ɔsoro ahennie ɛne asase so nsafo ama wo. Hwɛ de ɔbɛkyekyere na asase so no ɔsoro nyina bɛgye atom. Enti ɛka so ɔsɔfo a onye nipa ketewa wo. Ɔsɔfo a yɛka so ɔsɔfo a ɔyɛ obi a otimi kyekyere kuro, otimi kyekyere adwen, otimi si adwen ɛma nipa nyina adwen te sɛ de ɔsɔfo ne pɛ. I'm telling you. Unim tumi ɔsɔfo wo. Nti unya sɔfo ɔyɛ papa wabrabɔ bɛ papa. Ba unya sɔfo a na adwen nyina yɛ ɛdan ɛdɔm sika. Asɔre no bɛtena mu saa. Ohun sesaye bia wu na ɔbɛkɔ bunsam gyem. Enso ye bo asɔfo ne dia na wano ahona yɛ sɛ pɔso na ɔbɔfo. Efiri sɛ wo sɛ yɛ nka Nyankopɔn asɛm saa. Nti wo sɛ asɔre no yɛ bota yɛ ɛdan ɛdɔm ɛna sika. Na yɛ agye ɛdɔm ne ba na meka se ɛdan ne nso a sɛ adwuma asɔfo yɛ sisi ya ne yɛ physical edifice management administration work. Physical edifice, beautiful one. Sɛ wura asɔre dem especially charismatic. Wura asɔre dem abɛka sisikani bi bedroom ɛhɔ fɛ na yesi hɔ de bia renovation yɛ totals air conditioning kama enso mo muguma braba yɛ sɛ pata we na Yesu Kristo hwɛ asɔfo na ɔbɛto wɔ mo ani from Pharisee ni atwerɛfo ɛne Sadduceefo no ɔhɔ manim di sa no ɔse nkwasiafo ɛnifrafo nyatwemfo adwuma mu yɛ sɛsɛ no Nyankopɔn ne so ɛte sɛ efunu na yɛ so emu proye ayɛ mu sɛ pata nanso ho de ɛyɛ fitaa ɔse asɔfo de amudi no ayɛ te sɛ a white wash tomb outward no look so beautiful udur baabi a yɛsie nipa hwɛ ɛna yɛ kama bi a yato tiles ebi won so atarazo na ne dene ne picture fɛfɛfɛ nanso nka wo gyina ho ama kusie bi abɔne tokuro kakra awura saa de wo gyina ho a ayɛ ɔfa ne mu na emframa kakra firi ase ba nka wo ntimi nyina hɔ Yesu Kristo se asɔre ya mu ye nyina se ne de ampani ampa asɔre a friend Pentecost, Assemblies of God, Roman Catholic, Methodist, ICGC, Lighthouse. This is the exact state of the church. Yet they don't care. One many friend and what ding. I saw from penny phone woman was so. One many friend and what ding. The Yesu Christo say, Moaso Fudiano and Swaba Hinim. Okay. Indeed. And some way the Nyankopɔn di gu makoma mo bra me ye research na me discover enti ba ko amaduru so amegu so amena wo ka ho asɛm no ma ye mmara so na last week one time nka won frama yi mo BBC enti na ye wo off ene maba ba bia me di see 2 weeks ago no me pese ye ko back na ye sen read the scripture no enti be read 1 Corinthians chapter 3 verse 9 to 15. Last week, time na me meditation. Na nyame hon konkono ka kire me se, ba bia woduru no nyabotre kire mu ye memfa ntu America firi se ensem wo ho. Osofo ba ko a wodi me apostle Paul menu wo se aha aduane wa ha o preach na oduru verse bia wo se aha aduane wa ha o ka se aduane wa ha do pese o kire ne se aha no nyabotre bia mu ye nse se ensem sha jon konkono ka kire me se aha na aduane wa ha entima me mfa ntu America. So yes, read the 1 Corinthians chapter 3 verse 9 to 15 na ya hwe baby I disi ani ato aso. So read 1 Corinthians chapter 3 ansa na beto aso no bompa ye na yenko Kristo ye yo kese se ne nso ayo pe no amakwan se yemfa wasemo mre wo Nyankopɔn man ne wadehye igyae tiefo a woti asem yi won kra ne won adwene ehye wonsa bompa ye so beboa won watimi agye asem yi a ebe no de abobra se de fata adwensa kyera e wo do ba Jesus Christ di munti amen amen. Wonderful. Okay, read 1 Corinthians chapter
3 verse 9 to 15. Okay. Ɔse na ye nyankopɔn adwuma yɛ boafo. Moyɛ nyankopɔn afu, nyankopɔn dan. Nyankopɔn adom a ɔde adome no so na me na meto fapem sɛ ɔdansifoɔ nyansafoɔ. Na obi to so. Na obi a ɔto so no nhwɛ sɛ deɛ ɔto so fa. Na fapem foforɔ deɛ obi ntumi nto nka deɛ ɛhyɛ hɔ dada a ɛne Yesu Kristo no ho. Nanso so obi de sika kɔkɔɔ, dwetɛ, abohene, nnua, ɛsrɛ, aburodua to fapem yi so a obi adwuma bɛda adi na ɛda no bɛyi no adi ɛfiri sɛ ogya mu na ɛbɛda adi. Na sɛdeɛ obi adwuma teɛ no ogya no bɛsɔ ahwɛ. So obi adwuma a wato asi suo gyina a obenya akatua. Sɛ obi adwuma hye a ɔbɛhwera deɛ ɔno a deɛ wɔbɛgye no nkwa. Nanso ɛte sɛ deɛ ɛnam ogya mu. Amen. Amen. Great. Yedi kan read this scripture we are to so a intene me din already so. Na baby a hon konkron ka kire me se menya abotre na yensan go over no ho. Aha, afa yentie ne yi. Hwɛ saa mfoni we. De ma hon konkron ka kire me se menya abotre na me nkom yi no ho. Tie mfoni bebre na wa na asa ensem bebre na wa. Na mfoni akese mienu wa. There are two major pictures here. Scripture na already is here no. Mfoni akese mienu anasa adwe akese mienu. Mfoni akese mienu pe wa ha no. Eye udu verse 10 na wose na se obi pa obetime de sika dwetɛ ne abo hene atofa pem ne so. That is another side of doing the work of God. Ekwan ba akwan fa so ye nyame adwuma no no. Oto aso so a ose se obi pa obetime de edua abrodua ne esere atoso. Now this is also another aspect of doing the work of God. When so ekwan ba akwan ye fa so a ye nyankopon adwuma. Aha. Enti wo hwa dwetɛ sika kokɔ ene abo hene eye bibia den pa so aha eye bibia dene a eja ene ensuo nteme nya ne hwe but edua abrodua ne yesere ne de wa wani tua se ensuo kura no ebe de ne be contentem ensuo kura be yam ne ntem na kampese eja de onisima obese enti samfoni akese ewe mi no na nkonkron se menya abotre wa ha na afa yenkom yi na yemisa kura se eyeden no ode se ye nyankopon adwuma ode toto sika kokɔ dwetɛ ne abo hene ho. Why gold, silver and precious stone and wood, hail and straw. Aha, edua esere ne abrodua adentia. Enti aha no wase se ohwe scriptures ni ye ohwe scripture na ye ready 1 Corinthians chapter 3 verse 9 to 15 now wase emu achebe edu a divided the 10 times so aha enti nea ehie nyankopon kese pa ne ye sa dwetɛ sika kokɔ ene abo hene asɛm no, the gold, the diamond and the gold, the silver and the precious stone or say eno ene ye nyankopon target a wode ama asofo say yem build asole ne saa na ye besua ekwan ya fa so yetimi build nipa ema nipa be te say obeye din no obeye nam na onsuru jansuru wia na obeye sika kokɔ ye besua ne abeduru ho say eye den ne yetimi build obi saa ema nipa beduru nipa tebia be sesa tebia no into say sa pepepe mom ena anka nyankopon de se asofo nsa se eba se yesi nyankopon asole na ye standard any your concept eye gold, silver and precious stone. That is our standard, that is our manual. The odia ma say yen hweso ensi asole no eno no na ne yakoba ne say ena sa picture mi twa kire wukura no asofo bebere kurete me kura omunim
na awreho. I'm telling you, asofo berekurete me sa asema me kan say adwuma nyankopon de ma yen ni say yentime build nsolema no ema omo dinye ene omo mpempenso no omo tebia me say sika kokko dwetani abo hene. I'm telling you the gospel truth. Beberete me kro mo nim ene oduru nsolema no mu krompo de bobo wose na eyeden krompo na ye nya sa adwen no anase sa adwen ni timi free ye ni so a yentime build nsolema no ema omo ma ye say sika kokko dwetani abo hene. Nti o say sa message we no anasa sa question we no e de beba topic a me se me firi ha no so na meko die nti a ye duru ha asole na koye buga putogum hwegum asole ni ntime transform nipa asole ni ntime ngenkwa ye mpesa mkire ne se so ye di mo ni na akwa asole ni mu a obetere ma do obo ne akobo nsam jim awu amasofo abesiu ade a mobokra ni se wu a osofo ba begina wa yi ase adim toro entro bedi nya asem ketwa me ka brante ba ko wo buru adwaman pa me aminim timi buru adwaman ma adwaman timi so sei ekwi abrante wu ye mimi ni no minima abrante ni ye abrante ne kura be ka be 1 month am abrante ne wu be 3 months or so me ko abrante we njense me ni di nkoma na kas won nsem unse Ghana so de kas kakra ba won nsem ma na eba me ni abrante ni gina ho ye di nkoma de mu ya ne se ono nso ope adekoko kasa adekoko plantain chips bi twam e ho anu afre me ne to sofo aba won nchen ono discuss gospel de mu ya se wa yo bo ababa anu agye ne number but o kan se bi me reho pa ge ne ko ye no o se he sofo e asempa obi asofo pa woti manim pa ka nyame asem hwe se mafra baba wa agye ne number sa asem no kan wa hwe awon ti ase do peso kire se nipa ye mobo eto berebia ho adwen ni timi wura o se yemu to de sense kire se ba bia be ka toro se ko bia sofo gina wanim no wo ye nkire kire wa fra baba wa hwe obo no wa agye ne number ko ka se wona ho abranti wuye onko roman ba na ma me ko roman ka se wona hunti ne ma me won ka wa asole eni esika bia no atua wo nsa asole sese die ntia kwa ye wo fa ni dius utua nko ade a wo ye champion wa so dem wo abranti mane ma miska no de ma fada o mane ma miska ne de bafo de abranti wu ya obi a wonko roman no na ne ma me aka kire fada na fada ba be ye wu fo so mama no na de no me gina yi na si din san na me se se asofo wu ntemi hu se bonsam na abo ebinom pa odwen ho a wonte ase fada igina ho a asem o kan se yenuan ade bia nyankopon ba bia ni pante ase yenuan abrabon ti onyankopon peso obeto bonsam nso hwem na ne kra be firi ne nsa ti se de be ya yenuan be nyankwa gie nti ye nyankopon ato ne nsa afre no ti enkan akomanto yeyem na dabi ye besiem e wo Jerusalem ne ato hallelujah ma urade ensemwe na fada yi kekan na mse na kire se asofo ye bi no mpa kire se wo mani frawe I'm telling you say sa fada we me ka kire wo plan say enya kristofo na enkontoko a ena nka sofo we e ka na e ka no me ne dem aka metu ni blow ba kristofo ye enkontoko abrante a me se owu ye no ho e maba wa be ensia ene nson a woni e bia wo wanwan ye huduo ye kuna Trese, wo mu twa abranti funu husi ase ya, no wo mu su akokofo nko a, no obi a wo wan. Onyini papa wo. Na na yi ase adanse na fada edi ni sa no. Se nyankopon pese enua ne kra be firi ne nsa. Tu nyankopon ato ne nsa afre no. Dabi ye besia mo Jerusalem ne ne nyankopon ato hallelujah. Okọ asole no no wabara bonye kra udi etua wo afa ne tight. Owu a ubenya sofo akuku odurofo amana ba be dimtoro e wo wayi ase eno se adenti ne yaduru ha asese ye focus nyina ye eda be wu na fada be yo maame o maame wu ani abe na yi na se ubibitu ani aba be gina wachi nipa botaya omo mutie me dodo na I am telling you say nipa dodo etie misisia omo from say Christopher adwen we nti no mo kwasole enkola adwen we yale adwen we eni fragile dindindin we enu nti na obi kwasole dendenden
no obesia no no wafra ne ntoma wa papa pani wa tutu ne ntoma wa ka ne chacha so dikadika onimu hwefa kristo ho eda obewuo ne abebo ma asama no adenti ne yaduru ha ti ha na mesia de yabeko the next topic me free ameba so was it the next topic me free ameka ho asem no was it we de yabeko message ama title no the Catholic must be separated from the Roman and now say the Zion must be separated from Babylon, or the kingdom must be separated from the religion. And church me ye free ha no so na meba no ye friend no say ijabetom kon ye betre ensole nase na ya kire de enti aduru ha na ya kire de we are responsible for this great calamity in the church history ye betre ase na ye be wura ma mu yi mo ye bo asolidian na mo ano ahona ye say pose no ene ye san kire hwe no wantie bi because Roma ye be wura mu yi na ya hwe Roman leadership papacy pope the odia beka Christianity in the church history ye be wura mu na ya kire ase pa and was it the India asofo adwen any concept and as a standard nyankopon dem adwen nyankopon dem ayen a eye sika kokko dwetani abo hene no and they say obedi ne nsa koka nyankopon fapem ye frɛ no papacy the pope e ho ne start free the supreme pontiff of the universal church, the vicar of Christ ye be wuram ne ahwɛ de ode ne nsa be kae then what the best say over the years from centuries upon centuries asole ni ntemi njenkwa asole na your religion. Now Christianity is not a religion. I'm telling you, we'll see another topic. Christianity is the true kingdom of God among men. Asole no efeni Christianity no nyankopon hemanya e wasa so ni pemfemfin. But right now no it has become part of other religions. The Christopher ankasa kra ye frere so me say a religion. The real Christianity religion because bibia di adanse say ye religious people. Ye kasa religion asiye nyina ne say do obeti bi agidi. Nyansa wo mu nyansa ni mu and ye religion gidi. Eje nkon enyi nkon gidi. Ye misa question bi asem kire wadwen kra ye beka tro asem wo ta bi sa babodam and ye religion. When ye dem ayen nti asolo no ye gumu sa wo bra ye ne hwe. That is the reason tia e wo mu. Now behwe no obi a okura a cheap and a weak history aspect bi fa Bible and as a church reason ho ba no oba no be kire yen say Christianity na nya papa obi na be da yen a esan say yen do so ko na yen nyini wo Nyankopon mu ne yensu asem no ne enim church history nti obi ho an say nipa bebre convince nti so ko social media abrante ba ko efe no Abraham Ben Mose akwa no said the wasia convince nipa say nipa adwen no say Yesu Kristo ye inventing ye creating no ye the Bible be dada yen Yesu Kristo bi ama asase so pen now sasem netimi ya capture nipa bebere adwen e de bentia ye so na ye wo ye gu nsole nim no ubisa kwase ane aka tro so wei ye misa ensem wo bisa be bodam ene ye di Mary ye di awrade ye de waseda ene ye di David ni Goliath ene ye di Moses ne Pharaoh san story ni san ye di anyini ne ya bon se pata ya bon se ko uni Kristo ni transamo ya discussion na obeto to Pappah so sisi ya na wie ne ye fa de na memfa me de ya bon che momone in the church no indeed it is a religion Christianity indeed we are friend religion it is any other religion but Christianity is not any other religion but rather it is the true kingdom of God concept on earth among men. With which purpose? As the true light of the world, my God, as the salt of the earth and the city that is set on the hill. And also the Bible says, Romans chapter 8 verse 19, Bible says, for the earnest expectation of the world is eagerly awaits for the manifestation of the sons of God. Christianity no was here basa so say abodi ni nyina ni da kwan na mo penepene so mbe hu se Nyankopon ma dan wo ho adi na adenti na sa adwen we nyina to nsubom
na Christianity ntimi njenkwa na ye just a religion na nipa domo mutie misisi ade ntu okọ Roma basre ne method titiri tetensole no eda obewuo ye beba abe na yi ni maami wu nso a asore ne be ha bas be 5 na ne ya beto something ne ya tia ne ya jiska kakrama no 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 nso odi bia no amo ne nam ne nsa no ma hwi bia ne yekọ asole otimdi nti otimane ye yale ye ni efra na hwa na ye bone sa no anditie say but we have failed miserably. 95% of the pastors of today, they have failed miserably without knowing nor admitting. Ya fail proto and so yenim and yenim to monzo. Into wasi bebasa, the Catholic must be separated from the Roman. The Zion must be separated from the Babylon. And the kingdom must be separated from the religion. Yabebaso. Ebeya sem kesiye pa. Enso Nyankopon adom ye be chirichirim. Also from mama me mo ne dia friend Estameno from Pon. On the catch me somewhere 2017. Na me woni fie. O catch me se sofo. Ma so da bia fa homenti ase o. He, me so da ne me hu se asofo mpanifo mesia wo wuro ma so dem. Omo sese omo cha tenten ne kola no. Na ase mo mu bisa ne se sa kwa we be ne dey. Na sof maame no ka sa asem de kire me 2017 wo sofo da ye we menti ase yo umu nam da da kura me hu se asole kura unya se bia se na e den pa na asofo akukudam we e na am ka kire se de ka kire se won ti ase we future ministry that's ejuma ye ba be ye na se na me ka sa ne de asofo no mu ti o ka so ja no e come de wo mo di kan ba se ya nti se no mu take me serious but afọ mo hwe ni egusu wuram na ye kyerase na for be for nice to na Solomon ye convince omo wura so dem no master to be say question na na sa meeting e beba so no ono mo kwa question bi say sa kwa kankan ye be ne dey na nso Onyankopon na wafre no be di nkunim e de ama na asole hallelujah amen okay into say o sa scripture read here ya ho e won chichemu be 10 so ho aha enche bia na ye de be wi enti it's like me sa go over with this scripture so entiana no yentimi enguram bebre kura na ode introduction aye man say di si chirichiri me na eye okay into say so verse na read this here na number 1 or say we are the God's fellow workers. We are the God's fellow workers. Asofo eye Nyankopon adwuma ye boafo sa asem ne asem mu du paaw ye be kira se ye bra ye ko enim no Nyankopon adwuma ye boafo osofo ni Nyankopon bom ye adwuma. My God. Osofo. Oh, to me, Nyankopon di amasofo. Okay. Ba ko e ka ho say, you are the field and the building of God. Wase na mo Solomon de mo ye Nyankopon afuo. E na mo san ye edan. Aha ma kyerɛkyerɛ mu kakra den tine Nyankopon de asole no. Excuse me. Den tine Nyankopon de asole no toto afuo ye. Edansie that time me san ka kire say asole ni gina ho so de ma awale ene nipadua ene ma enan we ene odi asole no toto ho me kire mu kire ho ente me san komo biem o say asole no san ni gina ho de ma aha nti utumu say scripture na ye reading ensam wa ha aduane wa ha o say asole no ete say afu ni dansie awale ene the body nti odi frɛ Yesu Kristo nipadua the body of Christ. Was say number 3 na ye wise master builder. Was me Apostle Paul me buy no me si me dana na say me to me fapem ni say odensefo nyansene ye be wuram ni abisa sase ne say what was say and another builds on it was say obi nso to so me to me dan ana say me to fapem ni so odensefo nyansene na obi nso to so ase ne say was say number 5 also but let each one take heed on how he builds on it. Se obi to so a onhwe yie. Hey, Awurade Nyankopon. Se obi to so so obi ye Nyankopon adwuma no a onhwe yie with standard and as a concept Nyankopon de amayen. Na o make sure say sa standard na you kura mu ana say o aba beduru ba bi so sabo. Say nipa ho ade o. Ade no Christosom no ade bia ne say obi se or the new concept of Christianity aba. Was Christianity was see anya papa into the foforo aba na foforo na aba ne die edwadie nko na ye di fa ho to akande so you hu firi Nyankopon asem so unya akande ne bia wawie
na ye didwa gidigidi na nipa beje atum se ampa we ni ojefo a waba na wutimu sa asem no emu ya werem na enwanwa se anka Christianity ahwe ase na obi asole so oba beje ono de oba ya do de abesa na mu eye edwadie ni akande ye yi wadwen free Nyankopon asem so ne ye de wadwen ato material things a eni enkwa na emfaso bie ni so na de edi asem ne edi asem enu ntina ebinya testimony nketenkete mfianwa a ekire no so ekwakofa nsunsu so de abre won wo se de wo to so no wonhwe ye o de powder huo na to so a hweye udi adifo dokro na to so a hweye udi sobolo na to so a hweye udi Yesu moja ye ton na to so a hweye udi sticker na to so a hweye onso the Bible studies buga enekwase omoko asole akowe Bible studies assemble wutimu se time no ye kan say asam ne ye kese esese nya mre ne bia mu ye no so kowe ubeka se ura so dem ne Bible studies a ubeka se bonsam atwe abasi asofo so mu ntwa so ntentem eno ane buga America wate ase wonte ase oni apon nipa ne beba fie no wo de bon na eba enti bibia timi move no wo se de wo to so no wo hweye se de oto sofa ye beba mo. Number 6, was it for no other foundation can anyone lays except Christ. Was it na fapem fufro di obi entimento enhye ho enka the order de Christ no was it fapem fufro de ye ka se sa concept na was it fapem fufro di obi entimento nhye ho say Christ do person wo kire ne say ti asase so Christianity mo onipa bie no obetimi asore se wo ye Messiah nti obi antie no a oba be take the place of Christ no intimacy enti obi kwaji aduro kra no oba odi Yesu din na eba because Yesu Kristo na foundation no enti obi abo Yesu din so obi ka so ye Messiah beginning na no mama bon kwa kodi na chikakra owu ya asole ne begu enti o say fapem foforo do obi entimento nsa onka de ese hodada on Christ no enti Christianity do person chen say Yesu Kristo no ono ne the solid foundation a eye no kore okay na uduru 7 was it? What about the gold, the silver, the precious stones, and wood, hay, and the straw? Was okay na sika koko geteni abo hene no. Edua abrodua de esere no so ehya ha ye de di ntino ganza. Eno na me ka kiro se enne Nyankopon se mi nkomu yie. Nti efri sa bere ko no. Ye ba besua ekwan ya ye fa so yetimi dan wo bi man ye se sika koko getani abo hene ene kwanso etimi fa so ya build obi man ye te se esere abrodua ni dua ye wi ani abisa se edenti ne se ye build nipa man ye se sika koko gete ene abo hene ye beba so ena was it 18 was it for each one's work will become clear for the day will declare it was it asa wa nyire ho anya adwuma ni ya ho o so fana ho tie me na wantimi am build onsolema omanye se sika koko dwetani abo hena wo se eda bi beyi nadi maka tro se sa ada ne gu ahodo mienu eda ye nyina kwa akogina Nyankopon anim odigza ena be so yenwuma ahwe ebiem nso bedi Yesu achi a Nyankopon de amane na tete ne ma enti amane no odigina wo de ma eja no wose eja ne be so ahwe ndu yo so funa wutie me na sa won solema ekotokosua abaifu nkunu mu ko hu powder no mo koto stick anu mo hoto so a mesero mendi o matem why wan kasa ko se dem na hwemero nim na bisa ho se dem se na me build them members a o matimi abon sa a kire se bibia na move mo obofo we ba ya no mu de akire obofo we ba no mu de akire obofo foforo wa ba mu nyina kwa kodi akire denti na abasa wo se eda ne beyi nadi ebre boni duru a na se won sole ma chinchia de kire dwuma wa ye chese wan build ni yi no the last point na family we na next week yen sase na yen ko mako was saying the great rewards and the great damnation for the work done by the servants of the church. Was here for awiye no unse e kan no was na so obi adwuma watu su egina de a obenya abasobo na obi adwuma se a obenya afobuo entia de ba awiye mamehwa akabe just 3 minutes pena me free air so entia mamehwa se betimi afa betu course bia obi ate bibi obi pese o kan bibi na yemfa mra wiye maka tro se topic ni Nyankopon se menya abotre enti ene no
ma se medikan aka ho ase ba hu se masa go over eboa e ma wokra wote ase ye mo nti next week e ba e beto aso nti ma ye hwe se ye befa call number no kra no o mo ntwire nsi manim ha o ma ye free ha se omoba na aha no ma twire go we ni so na 0551931931 and 0548931931 a few course na yeko 0551931931 0558931931 0551931931 0558931931 a few course na chere say yeah near free from obi aba. Hello me pacho ye frost of referee Obaya magazine me pacho yiti o me pacho this na wo kan Sunday school ya dia kan hia pa no dia ye kan man kabi e says so fit na property so teacher it's really a question but sad is here we say so we share which means the question and no see you it cannot paramount go so many Oma kakra and my yen the wokano and I tell myself me I was so there say something I mean Mati something for that topic way I answer them ye bebam ye why ye be said that kan ho asem ye pa na me slow also okay 0551931931 0550548931 na ye na fa dia ba wie asema ye nua bai e kan ye utimu se e asem kese pa asem kese a ehia nkrofo a eye nkrofo dadwene pa nanso utimi hu se enya de a church ni taking it serious yensua ade papa so aha enti akate okay efa a few course na 0551931931 aha oba ye be fa na ye de ba awie me ye na mefree studio aha enti yankopon ya domo next week obesan ate menka ewo emframam aha obete menka wo emframam na yato so na die nyankopon pese ye kyerɛkyerɛ ene die ye ka no ye temi ato so aha enti next week 5 o'clock obekɔ so afre obi obi nso afre obi na wotemi ayedai amonitor program no okay me poma am yes mefa ba ko bi aka ho hello one hello me pa jo frost of referee me pa jo me fit afun sia eso okay me din the Esther okay papa you when yakofon won sia wate amen kasia pa onye o kasie on SOMPA Awurade yakofon de nam so de maye etoda o kasa sa na mitia na me wura my god na me bisa me ho